Ema mwakwa Adom Adom TV Kasee so na enwumre ye nsema hodo asi o memu nkrofo man so brason se ye de ni nyina bremo na wotwe foforo yesimu ye ne nsema na kura ye de eba no timu se ne nsema sisi ebi afei no wabeka ye ho enwumre nsem ne do so pa na emom ne edi mu akotene bi ne se Ghana band ya tudwa Nelson Mandela kan South Africa mampani ne won kan ti asofo hu biem no yenso de ebe ya bema a kire se ye ni aso ananse de oye wo mamu anansa ati asofia asasi so ye ni so nti no ye flag no ye mane na emfinfini yenso yen kai dum ya ibetimi ayede akai pani no prepaid hunsam ya nansen mampani de betu dwasa abanyumaku ahodo e wo se ye de bi boho no won so wetua won kanea no e ya de sa rent control penufo se ye de adwuma de a ene won ho bekere won adenti no mo kasa ni nyina ye de bebremo ye be konsam foforo mu na rent control fo ya nso de atwudwa se fie rafo okon ha fie na ya twekrata tententen de ato ho se tendency agreement ye se ebogo so kra ni amamra bia ni ho akire ho kwan eno so ye de mu nkyeremu ebebremo na fe be man so a o se adwuma bia ni ho ye na kono se ma pieto ene obeton ni nyina na ya bo ne beda ye de bebremo na fe so as load ye tipa track for so sa business no eku won mo pa ya de beba go Kasee ka ho apomde mu nsam na afa yakosho obo ade bobro nso emo ensam ena nwumre ye de ebremo medin e de afia mankwa tamaklo Yama mwakwa ba afe yenhwe se de na nwumre Kasee na mu nsam no te na mum hye no so ne ko adomonline.com nsama ye de etudwa sa Adom Kasee no ebi ho na afe ko YouTube nso a Adom TV tube nso nsami nyina gu ho bia enwumre se de yabo ne bede no nso benya kwan na wahwe bie yenya bre na yenhwe se de nsam no mu nkyemu tie Ghana baye ede hihya hodo atofom kan South Africa mampani Nelson Mandela ya na no ya wada wakanchini egu ye no my Ghana so de betumi aye e de akai pani no a kire ye ni so aso no tiatia sefo asase so niam ahodo ye no nyina ne se ye flag no yenso ye de beba mfimfin kakra na a kire se pani ni wo no efum ye mu na no ye ni petitu enso weyi ekoso ebra so fo be de kire ye o hye de obo ho nsam so eye Ibrahim Muntala Mohammed ene central for edin commons Ghana mampanyi abedi a kire ye rapa Kasee emisa atha wode adesrede ato nwumaku ahodo ni nyina wona ehya ban ase ne wona won hya ban ase se Ghana fo nyina enkambom se boa ba komo ade na nya bia ye bia franka esie no ye ntwen franka no emra fom kakra ye de chese South Africa mampanyi dada wanya ne baabi ekọ ye Nelson Mandela ye do ye de edono ene etu ho ache honhoma wono nso enya ya emponipa bom fra bibre mu hakra na chese papa ide na chese wo do ya wabon homoden e wo wiase mansam obia etimi ehunu bie eno mampanyi abedi a kire ye Kasee emisa ata wo kire se we anye da krodwumadie bi na wo bia enkoso a enye we kopem se bosomi a ye wo mi ne da etoso edunum no ebeduru na mpanifo ebeye amamre ene amane na ye bepe opanyi eye Mandela achi krabi krakrakra wo se we ni nyina na ebe kire na se kire odo a Ghana fo nso ewo ede ema South Africa man no ene opanyi Mandela ya ye kire se ene South Africa man ni nyina ena kire se ade etimi atoye ni Oswafo abedi akire a wohwe nkitahodie ho ensem so yera Ibrahim Muntala Mohammed wono ene de nsemi atudwa wo kire se ne ye we nyina na e kire se ye ne South Africa odo eda ye ntem no ensada Judicial Service Jumaku no one more atuda bi e de asi ho ya wo ye enkaidum e de alpha alternative dispute regulatory ho ensem na e brofo mu oduro obi bebusa se e ye de yan Adom TV bra wo mu hye nsentwefo ene won mu di nkomo no ne ye wase abobon semi enkai
asani adwuma ye wo memu ene de wo mo so aye nsentwerefo enhie mu na wo mo de nsim bia twadwa ya wo mo kire se ene udi wani ekopia asani bia ahodo ni nyine ma ensam dodo na endi gu honom a ema ehonom ne ebo peso a obu ha na asem kuma bia nkoka ni fie kan ke beyeye na wo de abeja asani bia ho aboso na mpanifo ho mete ewo honom a ebewi ase asem pa bia da ho e wo sen ka ajajefo tena so no mutimi ebu atan ne ntam ema asomdwe etimi ba fie no na enumom no akoye something which is the boachi bidin na za wotwe ne baabi a entwe eno enenam so man ne dey wo modi dwumadi soronko aba wo moda ne di edi kyensentwerefo ya wo mo efre ne National Alternative Dispute Regulatory ya wo mo twe ne tia efre ne ADR ne wo mo ekire nyina ne se ensam ahodo ya eba asene bia no wo mo ebewe no mo hunu se we dey yekume bi ntene ye kan won kye ho baabi a ebeye ye na ne wo magyegeage ni akonya emoso wo ho ema asem kase ebe wo sie di no eno ye metwetwe emfanta ekire ti empanifo ekire mu an edi adwumadi eno ebeboa ema ensem kumane yetimi edi wonchen ende wo mayi entemgyinafo bi edi egu hono ma wo mo benba no abetwetwe enkomo no macho se asem we ye de fase asemese na benten asem ne kan ebetimi aye kana na se bibia etimi atomudin edi ama empanifo eno eno men aseni adwuma no wo mo eche se senipa nyina eso edi adwumadi ya wo mo de abanumu na yetimi amana koso yie paadia ene na omen atemu hu nsem no ebetimi afanantum pa efra na court ahodo ya ebo peso no nso no eto etimi etwa edi ama esa no de wasem ekoda asem bia na yebetimi akanentem edi ama wa enkoba so no ono kan bia asem betimi akoda ho eno afi emfie mienu mfie mensa echi na asem nimpo yenya mfre ya yebeka ho bibie edi ama obia institute ADR in our education process unse ansa na brofo wise na eja hanu wamuja we my litigation manson but judicial service here research na hu say no manson na moye na yenkofa ye nananom how a wo mudi asem no nkai say ye nananom no say obinya asem bi ba ebusuan pen ochiame wo mu ginam na ye hwe asem no nti ye conduct research hu say sa na ebeboa he nti ye kofa be kan ye education process hu botaya anase adwempo a etachiri eni say beye emfie nkroni ena ADR puto kasemu ye de kire se entawantawa ababeda amanfo ntemu no eni se omotra court ho edi mfie du ansa na asem netwa enti emfie beye nkroni ne ye de baaye na ye de baaye no ye de aye adwuma nanso nipa dodo no anya ntenka enti afibia mu no ye di sa adwumadie imprensa se da be ye di be frɛ Ghana fo kakra ye sa be kan wo mo no ye ne wo madi nkuta ho no mo nso de nkra no akoma afoforo enti de ye ne se ye pese Ghana fo nyina ti ase se edia na aba no eboa se manso ba eboa ema etwa Enti a National Alternative Dispute Resolution ADR no na watchi mo one mudi sa dano strong kono central phone share mudi ase na semi beto dwana National ADR coordinator Yora Alesnati abaka yensa wadum TV denduemu yene ni nkomo papa mo ajo ya media da se nwure so asa wadaje aba be chechire yensemo brofo a eso pa ADR no kwade o kakra short now the National Alternative Dispute Resolution ya kasa brofo kasa na patch say ya kasa Alternative Dispute Resolution na de ye kire de se okwan fofora se tawantawa na se manso ba ye faso de so anoma netwa ehun ko hia se gisa chinchina wako jina court atempentenkwa atwena twitan ansana wanya asem no emuyaye eti se kasa ADR na ne tentini TTM ye wo kwan ahodo a ADR no Alternative Dispute Resolution efaso eka asem baako any mediation baako any arbitration baako any negotiation bebre ka ho a adaje ema ye kwan miye mu boso nanso Ghana ha court adwuma mu no ADR ide adwuma no one of the tools ide adwuma mediation na eno na otwe mu mediation sentem ginani bi gina bibi yentemu eno no ekokoba sa enye judge aye nyina nim se
ɔyɛ PM a ɔtena adwom na odi asɛm no ɛna edi na mmom nipa a ɔba no yɛfrɛ no mediator ɔno no wakɔ akɔyɛ ntamgyinafoɔ a ɔboa afanu no amanso abɛda wɔn ntam no ma wɔn hyia sɛ ɛmi ne wɔahyia wɔ table kurokuro yi ho yi no na ɔno aboa wɔn na asɛm ɛda wɔn akoma so a ɛno nti wɔn twe na twetan no wɔn de ato dwa na wɔn asae adwene wɔ ho apɛ na koayɛ a ɛde afanu no nyinaa bobɛtɔ wɔn yɛn na ɛna ewe de mintwa no misasa wabɔ no tofa ADR no ɛwɔ yɛn court system ni mu dada ha na afei na aba ne ba yɛ no sɛn so na aboa ma nsɛm die titu die yɛfa ntamgyinafoɔ no atimi akwafa yo sɛ wohwɛ yɛ mmara no mu a yɛ high court civil procedure no mu ne deɛ kaka ho no a ADR deɛ enka ɛne yɛatena ha akyɛ nanso na yɛnhyɛ damfa nyɛ adwuma biara na bɛyɛ mfie nkroni ɛna chief justice ɛne na pamfo hunu sɛ deɛ nsɛm ba court a esi kyɛ no ɔsɛ yɛpɛ kwan bi na yɛde boa court no ɛma asɛmniɛ no ɛkɔntɛntɛm ɛsan sɛ yɛhunu sɛ case dodoɔ no a aba no dɔɔso nti judge baako kɔkɔtena se a bɛhwɛ na ɔno nko a ɛdi nsɛm bɛyɛ sɛ ɔha dako ɛyɛ dɛn no ɔbɛtumi ayɛ efficient sɛ de broni kan no ɔsɛ nya adagye hwehwɛ mu tie ne yie sɛ wobɛnya adagye atie dia ɛna nan cases a ɛwɔ wo so ɛwɔ sɛ so te ɛno na me yɛkɔfa ADR no baeɛ na efiri afe mpinu ne numu a yɛhyɛ aseɛ no deɛ yɛde ayɛ adwuma Ghana fa na nyinaa ama aboa papaapa ɛne me sɛ anwumire na berɛ no ɛkɔ yie na ntia no wɔ hɔ mpo kora na still court hɔ aba pii so yi ane aboa pii so san sɛ Ghana fo nya nte aseɛ yie obi firi sɛ onya asɛm a gye sɛ wɔde akɔ court nko a ansa na asɛm no atumi atwa wokɔ abrɔkyiman mu baabi a sɛbesɛbe yɛse anibie wɔ no nipa ɛnsɛe berɛ ɛwɔ manso ho sɛ me no nya asɛm mebu afuo a mebu afuo adeɛ a wode yɛ me mempɛ nanso mempɛ sɛ yɛkɔ court yɛnkɔpɛ ɔtamgyinafoɔ bi na ɔmmoa yɛn ɛsiane sɛ nnipa ahunu sɛ manso ɛmfa mpuntuo ɛmma nti sɛ me no ne yɛyɛ awarefoɔ anaasɛ adwuma koraa na me ne wo yɛaka bom ne yɛyɛ a manso bɛguram sɛ pɛ na kyɛ sɛ ahweaseɛ ɛyɛ aba enti the wisest person on it ɛberɛ a wobɛhunu sɛ manso aba no the next step you have to take is to find a lasting solution na ope a lasting solution anaasɛ akwaya a ebetumi aboa mu nyinaa na baabi a wɔsɔ kɔ ADR sanse no nko na ɛbɛn empower ɛbɛma wakwanya ma wakyerɛ wadwen a nye obi na ɛbɛka kyerɛ wo sɛ asɛm wasɛm ɔda anaasɛ wasɛm nyɛ dɛ na ewom wankasa wobɛnya akwanya ɛde akyerɛ sɛ asɛm sei na mpɛ sɛ yɛde toɔ musa ya adwen na sɛ ɛbɛboa mu nyina mu de to hɔ no na dia to orales na tenwumre bɛda se kyemu kakra wo de ama ye megidi yesi yetiefo ne ahwefo omani agye ho nti court no munya kora nkɔ hɔ ne ye ne a ADR no maba na wo ma betie wo no nimsem yɛda se nwumre adagye akyerɛ ye mu orales na te national ADR coordinator national alternative dispute resolution na wo bɛkyerɛkyerɛ nsɛm ahodoɔ emu no uguso aya wo hwɛ Adom TV Kasee ahye no so ne kɔ YouTube nsɛm no ni nyina akɔ Adom TV tube ɛwɔ hɔ ya benya bi ahwɛ tie na afei akɔ adomonline.com so a ɛno so ɛwɔ hɔ yɛnto so na yɛmfa nkɔ foforo Trade Union Congress mpanimfoɔ one more aboye mampani John Dramani Mahama abaso na abaso body a one day mani nyina ne se beduru afei kɔ awie se no hampers atele niama Kasee pa ni nyina Ghanafoɔ yɛndirimu a ne yɛde akɔkyekyɛ ministry department agencies no ne ade mampani se ɛbɔ kadodo nti se bɛyɛ na agya wo ma yɛsi kasɛmi kura tete se kontebe ɛnsanye ensɛmu kura no obi anya saa hampasɛm no TUC General Secretary General Kasee Asamoah wabɔ mampani abaso ɛwɔ sanhyehyɛ Nansentem ena wo mampanyi ene na bɛmu mpanifo de betu dwa ya wo kyerɛ sɛ abɛmu nipa bia ɛmɔ no homoden enkanka ene aso ya ahodo no obia ɛmɔ no homoden sɛ bronya ɛbɛi wo mo enkyekere nneɛma dɔso so mo de ɛkɔkyɛ ɛyɛ hampers bia ne nyina na ɛbɛsom wo manyi esi kakakra yɛde asom wo mo so mo ɛmfa ɛnyɛ adwuma ɛba ne sɛ ne de ene ne wodo ani ɛkɔkyɛ ministries ahodo na ebi kyerɛ sɛ o we ne nya de ɛbɛhyɛ da aboa ne nyina ne sɛ wo mo ne nipa ɛntama yɔnkofa no ɛnka hampers wode mo ma na ɛsɛ amanfo bi ani atumi aso
TUC empanifo abamonten so a wo mo kire se o omampanyi wanu hwam mo ene kasa omampanyi nsem ode tu dwane nyina no wo mu hiri som se twetwe omampanyi wa yade papa was empempi no wobekwa asre ya hodo na wo ma ye hampers kunkumfan na esiwo ebewie ne sika botene a wo mo bebɔ din akyekyere ede abeso man yikomu no na ese eye eka bubroja ena wo mabo eto omampanyi wanu hwam wode nsemwe atwade a wa yade papa twotwofo panyi ede ma TUC yewura kufi asama ono ena di nsemi etudwa. Chief Rent Officer ye pani a wono na hwe wo ko han dan no ho nsensam sa senom ne ade wono na ehwe so owura Adom ene na wode ato mampani ene na aban anim aban no ye hwehwe bi se prepaid no se di aban nwumaku ahodo nyina na bi bekom ebi se nkane a bo no ECG for om supa ansa na wo mo enya won musika aban so wode bi bekɔ ho nanso na Chief Rent Officer owura Adom di atudwa kyerem sa wo mo akra te hɔ no wo mo hu wo ho ano ti sa ode wensu bɛka ho de a ene ani ha ne pa wo mo sra ban no se memo mfa ma na ode bɛka ho de a won si kasam ebewe ene dey Adom Kasee ebo anan na ye call rent control officer ye kɔhwɛ se ne omudwumadie esi etie wo ho ne nyina ne sen se be ya mo na han dan wo mo ho nsam nyina no ebetimi atumpon wo ye man emu na emra ye koduru ye rent control mo headquarters no ho say yes anokwa enyeme wo ne nyina atete ede apansam a oshow ena eku wo mu ne nyina ene se nyina mo hode ho nsam kra na kwatwe ede ama wo mu enam so ema Chief Rent Officer a wo ho yewura Adom dompo ne office mpo uduru ho se air condition ho wadum no ene waso fan efise wo se ne ho ekere no pa e wo honom eyie na wodu ani nso ekopie mu e wo Greater Accra office honom nso a uhunu se computer ho akwatwe ede ama wo mu a typewriter machine yi bi ene sesi wo no me ne pete pre eno a ene wo mode eyi adwuma e wo honom na fine ahodo ye ebo ho se ne asi atete apansam na hwe na ache ema bia no omtwetwe nkoma na omompese omobekasa e wo mfonyi anim e kire se fan na ebobo ho nimpo ebo hyew ema wo mo ho ekere wo mo papa na wo hwe nkonwa ahodo esisi ho no se ne nkonwa no so esisi atete apansam na ye basabasa ya wo motete so eno ene omudi edi dwuma ne dia na se ase hwempa e wo ho na efin so ena emene wo mo e wo ho no ma ene wo mo kire so mo ne ntontom de wo mo efa ne kwa e wo ho enam so ema yewura Adom edadesede ato apan nim se empempie no aban ne de na no fafa saa ene solve wo mo haw edema wo mo tibe do mo sra ban se wo kan eya na wo mo ate abre afedi aban maninsi fom no mu hunu se yes enima nyina ekoyie ede ema wo mo ban bia ba ya ka mo di mo no adi solve your problems this year for instance na my feel say you want to on my basics in our budget no my 600,000 that's 6 billion cedis na me feel say so apps ka obetima boy nyama bebree nti sas kanu ye di committee ama contractors ko muko si dan bi mayo wa ena jirapa ena ombe renovation wa head officer ena incransa tema ena ma Bangalore we committed that money, part of that money to do it. Contractors ya mo ye jumana ko do 40%, even 40%, even 95%, even 100%. Omo receive mo certificate besinne omo ntiaskano Anam so ede adesede eto aban ne mpanifo anim se nanse ntama aban HS prepaid meters yemfa emabobobo offices bia eya aban nwumeku ahodo mu no eya rent control aso ye hode de bi ba ho mo ho betere wo mo papa sikasem akwatwe ede ama wo mo nyema kro mo de ye adwuma kro wo mo nya bi na wo besan de prepaid meters ababobo hode na ese ne wo mpese wo mo be ye adwuma na aban ne mpanifo mo nka nkere wo mo Ebakoso na yegina rent control mpanimfo no mo ehwo wono mo nsam ahodo no na Chief Rent Officer owura Adom boyi na nsam no mu ana yegina na mo manna no wode atodwa kire mo se eye ukohan dan ba bibia obakọ ya obewie fiewura atwe eye krata tenten se tenancy agreement no wose wo hwe ya mamra ni mo na wo hwe rent control so wo mamra mo bibi se bia ni ho nto ndi ohunu ni se ebogo so kra ye ni kwan so bibia agitu. Chief Rent Officer yewura Adom wono enemi Adom Kasee twehwe nkomo ena wo kire se obi ebekwa kwa han dan na wo landlord obeye tenancy agreement de atwa ke ye no ane se na me wo se he enyam mra kwan so kra na no ena wo kire se eye bogos kra se ne efiru abi beka so ye tenancy agreement na wo kire ye wo bibia ye friend rent card ya wo hwe rent card ni mu a e kire emra e wo ho e de ma firu anom ene wo a won so wo ko han dan
nanso wo hwɛ tenancy agreement ya na fiewrafo no wo mo ye ede ema wo na behind dan na kyese ekire emara nkwa etimehwe wo a wo behind dan no wo se no enenam so ama nsɛm dodo na ebegu o maso ye ho ana se ne ka no ayeka na ede ma o ni nyina ne sei tenancy agreement fiewranom ehwe o mu fie na wo mo ankasa peta prata machine bi no ma type no ma sensan ede ama wo na behind dan no enya de a eyemra kwan so enu nti so de bibia ediw na wani fekere wo ho na abeto mo e wo maso ye red control for office no ma bibia ni ho mu betimi aye ede aboawo tenancy agreement na fiewra sa am prepare is to me is bogus the eye by law no say we rent card na here by law but fiewra no ko hu fiewra no one wa chiro tenancy wa chiro ni tenancy agreement there eye ni de na o chiro nti wo tenant no ko a na o si sign no worry no wa sign nti de bia memika mpese me hu tenancy agreement be hu se atia akamra atia fiewra owie yen na wo kire se afutuo na wode ema wo na ehai dan ne empempi no se eba se ye to anyina mahodin buo mu ye to fango buo mu a na efiewra nom satoto mo dan buo mu yewra adoson dombo wo kire se twia ke ye no ande se na amene se fiewra bia aka kire se dan na wotem no wato ne buo ni ma mempene temo wontua fiewra no only right so obetu ne dan buo so o tenants o sikasa debi se asa na fiewra no person ontuma obeba rent control aba apply for rent assessment e be bisa no questions be brave tama tana wo ti honom wa ye bibia o difa so one so one pintu dan one hwe ma o dan one turn rent tax one turn property rate or see a buying atum petrol bo internet fa ho ben e fa dan ho ben se obia se aban ma chance obia ontu ni nema mu so or to bibia mu man then Ghana will be in a very chaotic situation. Enti ora adosoi dompo ya wono na chief rent officer e wo rent control na so so den semi to dwa no bi so awo sha Adom TV Kasee. Mwakwa ba demo eba Adom TV Kasee na yebeto aso na yakọ eyensem foforo emu. Mame abesiwa ya wanya mfinhyi aduonum emienu Janet Apia himfi ono na wokọ eye mpoho mensino emu a National Best Farmer ya yedi ya na se na Farmers Day ya ekoso no ono na mpotamo ho wo mode ema no e wato emantemu na wohwemu awei ene de edi kan kra ya samansin mu no ye akuafo adwumadi a ye bo won mabaso no ebi atumi akoso ni nyina mu no enipa dunum na yetumi eyi won musi ho se wadwuma efe kuayom no ekwanim na watwe ye na mpanifo eye amamre eni amane ya wo mode ehyefa no mode bo nananom akuafo abaso na wode wani ekopie mu ewo enkwoho mansini no emu a eno ewo atoye mantam no mu a enka me yakase na nsan ya ntam ena ese mansini kwa yete ya wo mo enya eni afe nanso mpanifo ebo wo mo homodin biara wo mo so eye amamre ni amane no mo hyefa na nananom akuafo nso mutimi ede bo wo mabaso ewo ho enum ono no panyikase a wo hwekua ye ho nsem so ewo empoho mensene no emuyera Enoch Smith Cranton ede tu dwa ya wo kire se kua ye de eyade a aman homene so ewo ho ye pa enu tinkebe ya nipa dodo na emfa wo mo ho enyi fitese de abefo emfidonwoma aba a emakua yo nso aye fefefe emrahye bedwani ya wo mpotamu honom Alex Kwabna ajukum wono nso ebo akuafo abaso na wosere wo musania wo mahwere nyina na safi ya wo mo ehyefa no wo mo franka ka esebe ya afefofra yebesimu no wo mo no baye no wo mo ntimi enhwere no dodo na wo mo nso ebetimi aduane yema na wo mate ne doso Ohempon ya wo edum banso na na kwando brempon ya wotoso miensa na nanso de adesrede etumpanifo ahodo ne aban ne nyina nim se wo sere wo mada ebe ya nka aban entimi emfa bosia bi ento wo mfa makuafo ya wo mpacha mu honom sebe ya eno be hye mabunu no nyina kutupa na wo mode omo ho ebeji kuayo edwumadie no emomensin krache panyi ya wo mpacha mu honom yera Anthony Basao wono so ekasa wo dwumadie na se o kyerɛkyerɛ nsɛm mu ede kyerɛ nana ya wo edumba so ya wo kyerɛ se na nei nienti abosia bo a wo kan empanifo ntimi nya no sei na etie eno ntimo wa mpanifo bre kakra na emom no wonam so na wotu ye mabuna wo mpacha mu ofo se galam se dwumadie de wo mo empanwu na wo mo enyimfiri wo mo eniso Janet Apia hifi ya wo mfrenhia aduonum emienu wono enampanifo bo na baso se watimi akonkan ewe akuafo a
wɔn ɛwɔ empowerments no emu ɔbɛyi ɛde mfinhyia makomako aduasa ɛna ayi kua wɔn mo kyerɛ sɛ ne dwumadie no ɛtumi asɔ ani papaapa mpanimfoɔ ɛma no Wellington boot yɛ afei nso wɔn ma ne sekan ɛmɛ makomako nkrante ɛnan na wɔn ma ne certificate ɛkyerɛ sɛ biribi a ɛkɔ yie ɛde ɛma no sewing machines wɔnya bi a ntoma nso deɛ wɔn de dodoɔ na ɛka no akyɛdeɛ dodoɔ na ɛna wɔbɛyi ɛtumi enya na me kom sɛ mɛkɔ fu mɛba mɛso anyina na mɛba bɛku ɛna manya gas na ade nti dɛm hɔ no memfam bio nti manyu agye paa na me dwamoko no ɔya me tete bi me hata na abia nti moko ho yɛ dina na meton nkuma nso me hata na ama no ne kwae no na nkuma ho yɛ yɛ na meton na banche nso me yɛ banche mɔle nka che me nuanom de sɛ aku adwuma no me yɛ no mani agye wo manya abɔ gas cylinder Yebeto Kasee no so na yakoye some fufuro emo obema bi e wo man Ghana mu woni de ose adwuma obeye ene so obeton eye ema pieto na wo hwe pieto no ne ton no mu enom ne ade a na se ne ho nsem bebre be ma no adwuma no nye so oton keke ne mom ema no ba wo so omsusuo no mu ne ade emfa ho so aware ana wo nware obewro odro so dada no e de foforo na hyew na wahunu se no ho pe anase ene wo ho enyepe ne ne nam so ema Adom TV Kasee ye hunu ye ne ebopini ho ene abrantie ya ne dini ene naboy edi nkomanya bi adwuma wo ye nane suntudua bi emfa ma wo ne nsem no enchemu Adom TV abobo na boy abrantie bi a wono woni boutique nso wosen se de wo boutique no ne wo kyere nyina ene se ya de na adwuma wo ba wiase wo ya ne se woton ma pieto na ma pieto a woton no so no ne de ne kyese wo da musuro nkokora ne nyina ne se wo se ma no ba na wo mo ebeto pieto yi bia wono asom no de pieto na hyema ne kyese osusu wo mo no ho se we na ye se bi wo to size na wo de hyew wo ma wo nto pieto bia na nkodu hwe na afa roro gyese no bopo e wo nchen wo se yesa na tete ma no eno na Adom Kasee na ntwetwe nkomo ne ebusansa na boy na ya na emma no so omo eye okay pa so mo begina wanim na wo di pieto no ahye wo no ebi kura ba menka ye kra no mankasa ahyase awro wo ho se mefa pieto no enhye wo mo adwuma we ni ma ya acha pante sese no wo ye experience emma pieto hye na so wo di pieto hye ma wo ye experience pa ewo ma senke sukuu ne bi anko akwanko kita ne PhD na boy kire se o pieto ni de ton an wo ton no nyamfa so pa e de free mo na wo de hye ma no nso na ya na ne ho ba bia ansore wo ye okay pa ya na ma no so ye comfortable wo mo tse so mani gye ho se wo de pieto no besusu wo mo na wanya size na ene wo motofa no e de ama wo mo na wo masom etimi adwe wo mo. You don't have to shy. Now what on matter and not to on matter. It's all, the same thing. It's just business. Skawumpa. Dia na mama no to free wo mo chen se nka mo yonko ba beton. So won say pants no man no almost say e de kire yen. Boom. It is a me na me be man na me so say FM. Once they appreciate it, they are okay with me. Say me say be man na me say me ton pants. I'm for say whoever it's better off buying from the guy than the lady. You understand? Adwuma bɔ ne ntisa kro no bɔ ntisa akɔ kro no ma bewi aban ebeso no modere abanka bagu ne nsa de ɔtɔn ma pieto a ɔno de ohunu mfomso bi e wɔ ho ye ba sisi ansam no de aka ɛdɔso de adwadie ɛbɛbrɛ mu Ejadi mo nsam na yede ebramu ya man Ghana emo ye ka eye heavy duty trucks ahodo ye wo man Ghana mu nko ano a wo mo som 15,000 na eno no ye mfa Burkina Faso nka ho Mali Niger ni Togo ni Cote d'Ivoire ni Benin fo kra enka wona je se wo mo do so na se Nigeria fo be ka ho dia ene chen wo twe hu nwi ya wo mo nyina de wo mo dwuma e wo Tema Port na wo hwa se de anwuma no ekoso no a won sesa nneema no a ye Tema Port ho na eso do kwa wo nkru ahodo mu ne no empanufo de hihya ahodo bi aba se won mo nneema na nneema wo fa ne ya ne mu odunti e wo se ye susuo ne ye kare nneema na egum na mudro na yaje won mo ho sika eneyi ahyenkafo sa no won mo su kire se ebo no edoso ye pa alahadi Alhaji Danjuma, Greater Accra Regional Chairman, the Magana Holy Transport Owners Association. And any Adom TV, Kasee dun komo ya which you must have some way dear. I was some penny for the owners is where you be my woman. Tessa, dear, anyway, Juman Kojoto, when ya capra crana, Womuya, or the Biakufi.
cars akɛseɛ ɛyɛ heavy duty trucks bɛyɛ empem dunum ɛna edi akyerɛntwie ɛwɔ Temaporto na bebrenu a eframan bi so ɛna wɔn mo ba obedi wɔn dwuma na wɔsan ɛkɔ ɛne ebi firi Burkina Faso, Mali, Niger, Togo, Cote d'Ivoire, Benin ɛna ebi nso efiri Nigeria ɛna wɔnom egu so na sesei bebre na wɔnom ɛtia wɔkyerɛ mu sɛ nhyehyɛeɛ wɔ mayi mu ya wɔnom ɛkyerɛ mu sɛ ɛyɛ azil load no ɛmoa wɔnom kra ɛba wɔnom ɛde sika akɛseɛ ɛna ewura wɔnom dwumadie mu a ɛha wɔnom nnwuma ɛma wɔn nnwuma no egu ɛna mo eso ama adagye danjuma wɔno ɛna nkramantam yi mu no ɔyɛ chairman ɛde ɛma Ghana Haulage Transport Owners Association yɛtwa ne tia sɛ gatoa no ɛne wɔne Adom Kasee atwetwe nkɔmɔ a wakyerɛkyerɛ wɔenum nyinaa emu wɔse wo ba ɔman Ghana mu a ɛnneɛma ahoroɔ yɛ wɔsɛ cars akɛseɛ no wɔnom ɛfa no ebi timi ɛfa yɛ nhyehyɛ no ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ tons no aduosia ɛnwɔkye no wɔnom ɛfa aman binom a wɔwɔ abibrem atɔyɛ deɛ wɔnom agye ɛde atum Ghana ne Niger ɛnɛ no yɛnka saa nhyehyɛ no ho ananso sɛ yɛnyɛ ɛntomu na ebiomu nso no wɔse sɛ wohwɛ nhyehyɛ nankasa deɛ na wɔsɛ cars no ɛnneɛma a wɔnom fa emuduro ɛwɔ sɛ egyina tons no aduosia nanso nipa bi timi fa ɛboro saa sɛ ɛbɛyɛ a ɛho sika bia no wɔnom ɛbɛtua papa yi asan asisudua sɛ nipa bi nsɛm a wɔnom keka sɛ Ghana kwan yi a ɛsɛe efiri cars akɛseɛ no wɔse ɛno nso wɔnom ɛboa Dedu so wɔkyena nyame yɛ adom a sɛdeɛ ewie mu bɔbrɛ no ebesi ayɛ nie ne yɛde bra mu na kyena no me ahodo a yɛde bɛto dwa no baabi wɔ hɔ no ma awia no bɛgyina so kyerɛn paa na yɛnhwɛ nkran ha wɔkyena nyame yɛ adom a no pa no awia no ɔhɔ mu kyekyɛmu aduasa emienu ensuo ka sɛ bɛtɔ kora no ɔhɔ mu kyekyɛmu aduasa na ɛne ɛpɛbrɛ no mu ane ɛwɔ no wobɛhu sɛ wo home so na nhunu mu awo ensuo ɛnhyɛ da no nhunu mu sɛ nwumrɛ no so awɔ no mu bɛyɛ nwunu kakra na awia mu bɛyɛ nwunu 24 degree Celsius sa ene ebehunu ho so anadwo no epe no emu ebeye edene yebekọ Cape Coast na yakọhwe eho enso sede ewiemu ebobre no eno so ebetumi aye na Cape Coast nsunie anopa no ewiemu hye ebegina ho mu chichemu aduasa ebaako esu betumi ato be 50% nso betumi ato sede meka ye no nso so no ewo se ewie no mu ho so nkofo ye ahwe yie pa epe no no be edene Enumra wo be unity ewo Cape Coast no no potamu enumra no so sa nsuo ebetumi ato ewo so obia ehye ne enso keta nso ewo from mantam emu sei na ochena ewie mu bobre no so betumi aye awia no soro no ebetumi akọ hom chichemu aduasa emienu ensuo kasa betokora na hom chichemu aduonu pe na enumra no so no awo beba kakra ewo keta ene no potamu na enumra emu hwanso nsuo beka se beto a 20% bi de betumi aba na fe nkokọ nso eye west atoye ana se poemantemu nso nkokọ anopa no sa wo bewo mu ana wia na no beye dene ahom chichemu aduasa eba ko nsuo ntumi ento bi ade na nso behunu se epe no eyi nitie ewo ho na nanwumre no nso awo beba pa ahom chichemu aduonu emienu na fe nso eye sede wo home no semframa wo mana se emu ohye no so ahom chichemu aduoso ebienu nti echena no awo no mu beduadua mu kakra nti na wo se nkura ne ko school pi a wontade hyem wa hwe ne yi Adom TV Kasee na Osei ye basisia apomuden ebrason se yede ebramo da sebra company limited wo ada roman wo mo boaye won wo konongo wo makofasa hateba mixture de aba Osei dro ba ko e wo mamu a obi age atum boso me miensa wono mu a wo sa no beko wo ada roman wo boye chidom ma yede apomuden Kasee ebramo ye hwese de ne apomuden mo nsam no atie ye hwe eye eman kekan wa ya yede eye enimu eye makeup CB enom ne ade abetodwa se hunsunsu aso ne de buburuja ubie wo ho bɛyɛ fɛdeɛ nanso ebewie akyire na nsa yaresabea na akwakoda nti wo se yɛhwe ho eyie se ɛyɛ kokoram ahodoɔ etumi adi ebi eba wanimpo wo yɛ eyelash no ne adeɛ na wanya hwe yɛ so wani kosua no so a ɛno so ho nsunsu aso Adom TV Kasee apomden Kasee abobɔ nsemi edeba
Ochiri mpanyankrompon basayi adomedia tudwa se wo boye ense ne nseso enso nanse intamado do na obehu no mafa wo manim teteten brazman ene wono kwa etmechi nanim ma wodo nsaka na ebete kora atofo mani eno enam so emenne Adom Kasee yene wo panyin bia wono watimi akodre ewo kwanya ye faso na yetwi yanim ema hofe ento aso etimi ebemu atwetwe nkomo ene wo kyese o wo betimi asiesie wo ho na watwi wanim de nemum no eniama wodi chiwenim ne yahwe ne hunu se eyenim papa na ema dodo na eno mokodina dwaso ene yebo ndonkom ye wonyin lo wontwin hai na ne wo mo akoto na mo de abechi omanim ebewi ase na omo honam no apompon eguso na ese wo mo enso ehonam no ene wo hye se wo makeup kit anyema bi ti se foundation eyeshadow eyeliner mascara lip liner lipstick wo se ni nyina bi etimi ewo mu ne mo wo to anu wo hunu se wo to adepa emese already no so emfa emo eno wɔkyerɛ sɛ madodo na etwi wo manim a ade asa no mo de ne sa no mo de akwada wɔse no ebetimi ama enwewie aba wanim ne mmom nka wɔtwi wanim awie no ade asa na wɔkɔda na ene wɔ pensuo bi na wɔde ahohoro wanim na ene pons ne ade a wɔde twi wanim no nyina no etimi ahohoro no ede akwama san ade beche na honam no etimi esisi wo honam no so na enema nyina etimi akoyi ede ama na feso kora no wose nima ye de twie nim bo ha eya na ebu ha vitamin E and vitamin D ewo mu ebu also vegetable oils ewo mu a eboa ema wedie na nkasa so enyini fromfrom eno nti ukodwa so na wo koto enema ye de twie nim na hwe ne hunu se wo to papa a enko wi akire no ebefa yade bia esan so ede abrewo Ntiani emano ya sumu ana ye twi yanim no aye hwese de ekwa akoto atwi ne nkofo how bi amfamre ye das bre company limited ye wo konongo won akofa sa hateba Mr. de abre won na bo aye e ma pomden Kasee wo sunya bi etie ye de edu so gatu so race to the past 7 or de agokansi eto Ebusiafo ya mobibi akwa abaye ba agokansi ejumedie so atinka coffee gym bi tesoma darama and ede ejumedie ebrem yen chance fi the senior national soccer team the Black Stars of Ghana na no fieda na FIFA World Cup draw no to be beto dwa Black Stars ya draw mo in group J with the likes of Germany, Portugal and United States of America. Nyame Adoma on the 16th of June 2014 our Natal Ghana bebo your first game na Ghana and US and on between the game na to me that so Ghana Football Association on my confirm say Nyame Adoma campaign ebe chance here 25th of May 2014. Ghana Football Association GFA empenifo ede abetudwa ya wo mo se 2014 World Cup ayeko ewo Brazil no ade Ghana be hye ne campaign na say May 25th na bibia etimi akoye ede ama Ghana Black Stars ya June 11th na wo mo de campaign no ebetimi aba na wiye na empenifo no ma European Leagues ni nyina no ebetimi aba na wiye empenifo be hye campaign na say 1 week ewo mra European Leagues ni nyina no aba na wiye sabe ya players dodo na no ebetimi edu wo mani akire campaign no na etimi abaye preparations no ama bibia etimi akoyi ede ama wo mo GF mpanifo ekiri ma enimanimu ya no eyade wo mo ne match organizers ni agents ahodo ebetwetwe enkomo na wo mo hono teams ahodo mbetimi ene wo mo abobo aye preparations no kopem say Brazil World Cup no yempanifo ebetimi efriase wose ahoboabo ane de eyade agenfe aye krado ya wo muguso a ehwe ni mu se kwan a emrante no wo mahobambo ho nsem ebetimi akọ wo na ebekasa de akere wo mo be mo mora vim no be cycle wo mo nyina no wo muguso etoto niema ya wo mo ekere se 2014 World Cup aye kọ ewo Brazil ne de Ghana Black Stars wo mo enko enkudi agro. Twaso our FIFA World Cup Brazil 2014 and Nyame Adoma supporters unions bebre and our my Ghana omuhwenim somba akota the senior national soccer team the Black Stars of Ghana omakota omuchi our Brazil na yetumi launch our national disabled supporters union our Accra executive director George Latte Edin Sembia Tudwa Efa Senebeya sebi omo edi dem no so betumi akọ support the Black Stars of Ghana our Brazil.
Yenu ma wo modi dem e wo honam afem wo mo so do mare hosem atodwa ya wo mo kire se empempi no e basa kense bi a etise yie no e ma na homne so a wona wo mo esisi wo mo hoso no nkwane ne aban ne mpendifo ya sesa wo mo hwi ne edu wo mo akopie mu na wo mo so timi akwhwe bi na hosepe enije ebe mu nyina no wo mo ho etimi ato wo mo enam so ma wo mo so aka wo mo ho aboma wo mo ate National Disabled Supporters Union ya nanu ada eno mo pa ho ntoma e wo enkanmanta mu ha ne nyina ne senso wo mo so ehwe ni mo se 24 World Cup ayeko ewo Brazil no empanifo ebetimi ede wo mo nso etimi akopie mu bie na eneme nyina akoyie ede ama wo mo na opanyin Kasee ya woda ekuo yi ano George Latte wono enene atwetwe nkoma wo kire mu se ekuo ne de emra eda ho kwan yo mofa so age obi se wo beye ekuo no eba na de srede eno mode to aban ne empanifo nyina enemo se stadium ahodo ye wo man mu no wo mo ne ho moden se wo betimi aye bia ye nuano ma wo mo so edi dem ewo ho na makwan mu no se basa wo mo so stadium ahodo ni bia kwhwe bo anaso mo kwhwe agokanse bia ekoso a wo mo ho enkokere wo mo na wo mo ho so ebetimi aha wo mo enya sadia na se Ghana ha no yeye ayi wo mo ayi pamu Ebusuafo ana yede agokanse adwumadi ani besi yafa na se kese ma atenka coffee gin bitters o ma daroma ana yede agokanse adwumadi ebremo Ya mo pa ba de mo eba performance na samoro ne Kasee emo na yetu fa na yakọ South Africa maimo na ehona be Kasee se wudu ho no ma wo hunu nkramofo ehunu Christopher wo nyina ka wo ho abom eyi nyame ya bompa ye dine pa so de ama kane mampani ya na wo South Africa maimo Nelson Mandela ye ne won ka ti asifo ho bi wo mo ye we no akosi se 15th December ya wo mbepepani krabre Wodi wani ekopie mu ewa South Africa maino emu a empanifo ahodo eni nipeku ahodo wo menu nyina eka bo mu na nanom muslimifo Christopher wono musmo eso abosom wo nyina eka bo mu a wo mu eyi dede no mo je wo mu no mo de nwomto ya wo mu eda wotwede amponyankompon basa ya Adom no asena afi nso mo de akai wo mu emampanyi dada yera Nelson Mandela sabre ya wono nso twede amponyankompon atonsa ede afre no na eno empanifo ede nsem bi ebeto ya wo mu kire se wo mu di asem no ho eya papa na emu no eni ya opanyi ebeta ne die ewo South Africa man mu no wo mo bebo ho dawuro amawiase mansen nyina ebuso no mate ya na braba wo bebo ye no nso no ebeye nsie ni mu ede ama mebu no ya wo mo ewo South Africa man no emu ompanyi Jacob Zuma wo no ena de nsemi etudwa ewo Methodist Asoria eno ewo Johannesburg ekru no emu na enu mu no empanifo ebo wo ho moden ni wo so so kanda hodo na wo mo de etwa monten so na wo mo de ekire se ampa opanyi Nelson Mandela wa yebi ede ama South Africa mine Yabako eye karo emino emo na won asendi bia Kasee pa ye wo ho na adwue kane eye mampani ana wo eye Libya mama Gaddafi ne wo fase ni mpompa ya wo mo ball no kwaduo efa Egypt asra Adom emienu bia yekun wo mo no asem no court ne na branch ne agya na mo wafa no ho adi na wo hwesa de nsem no emu atie na akokon bi yi ne tie wo ho a Egypt memo asra Adom bi na wo mo ka ho ehwa ma ne matumi akoso ena se hu kasemi ekoso ema woto na nanom won siedo asam no wo mo twen na hyase no a nanka eye Gaddafi nkrofo Libya fo wo mo pe sanka wo fasie beyi no so wo mo twen ya mpe ene ena abrewa yi pomakwan mo amasem no wo mo agya no eyi na free eye koto eni gidie Kasee ene braso ayede bramo buga jimbites wada roma ene edeba ya mo kwa ba ni gidie mo nsam ya buga jimbites wada roma na yede bramo na oh my god na mo jomtuni yi telepa wachanka sase we pani a say we fu adwuna kura eye ns na na champon asamo a esuma na ne wapa hontoma se dwumto adwuma ne de mema ne titi wo mo bresa na manu a na won mo efa wo mo yi won dodom ni ade wo mo yi won na simo esrade am wo hoto wo mo nti wo mo da ho sa na nwom no se be ni na emu ensem no wo mo de ba woni Adom Kasee ni gidie eni di nkomo all day my obidia
ode humia mani ye machine wompe eniema nyina etoto na kwan eso a Ghana fo ya moni eje ha life wono na na champo na obeje moni bronya yi mu se wose nipa bi ekeka se an wono ene Daddy Lumba wono ntamu ngo wose wonye ekeka sa no wonim ne wono ekeka na hwan ene ka kire mo wose wono ankasa ene Daddy Lumba emfie be ye mienu entemni ena wono edi atrantwie e wo studio ya wono ehyehyɛ enwom na se ne esi kro ne de enwom no wono wie na wode to fom e wo man Ghana mu na wiase nyina enso ete wonka ye befa wono la ne ye bebo yensam so e de ama wono na champo de aye futuo wose anwomtofo num bi e wo ho a wono mu di dwuma e wo badwam a wo behwe ensa ene joto ene niam bi etete sa no wono anonom se no ene behwe wono nkran eno ene bekenya wono wose wone wono enya adwene kra na wono de onim se so nyame ene de adom nko ade a e wose wotimi gina bra ne se wono eduru ne so a wotimi gina na wodi ne dwuma se ne se ne fata wo bra wono nom sa niam no enyina wose anwomtofo wono nkoso a enhweye efri se se wanhwe a ema ne de wobetimi anya bi free nanso se wanhwe ne yi a wobedi enso wobedagi entino ema asem ne de amanfo suspect se adwuma no fair na de no ema ebe peyen but omo pekura na ye try say ye because yeah mo Africa kra but mo nkole bebiri ana ye nyina ye pe you have na konti ye nya ma asem ni bebiri ye ne sa emo e ba ne se ma pe wo mu a ema no feel we to understand say we invest wo sanity e obetumi anya ne mani free ene odidi free asro ne fom nyina be fa no goodness so na back in the day so dwumadie bia na wotwe awie da efiada fofie de na enya better kra wo conference center na Empire Entertainment wona de atintin so nyani kwasha de bra ye frefre wonom ne ade ne odi kan ye T Blaze na obasa no neja wodwumi ma metonwom ne kra bra odwumtuni tele ba kwa na wokan book ba ka ye film no ehon ya woto na nan wonsie do no wo mo anya din be si ma bi amfa ankai no Amo ye show for binzo friend no mogo say no anyway akọ clash nti ama we no atwe we na sekakra na short ama mabu no pi mo aba but not by nature say tama no omusimu pa na me school identity to come say amba be hwe omo na ma kai me school days but oba the mabu no pi wa ha me hwe so omo kura the tama not by nature ebo enyomo no na omo kura me mo wada my primary school and your mom nim dressing na was amre but o mani age na hu hia ne so o mani age keke enyum na mo bone de pa na obi ani age but obrafo Rockstone naughty by nature